AHINTASEM guahodwo, AHINTASEM guahodwo, AHINTASEM ye bebre. AHINTASEM guahodwo, AHINTASEM guahodwo, AHINTASEM ye bebre. Yasi AHINTASEM ti se Japan ne ntatie frititio. Frititio dumankuma. Bresanti nyame oboso ni asase nsu se ye binono. One word asem kase AHINTO dasani. Ado chedi ampon abesan ba asase so. Ado nipa be fra asase so. Eda so ye AHINTASEM. Sa no dasani bi atie. Obi a we AHINTASEM. Ahemfo ni abrempon. Ananafo ni adehye. Obi a we AHINTASEM. Eta fa bone ho. Boni bi a wadie. Awudie ne krono bo. Ona to ni isi echile. Din se ye ni suma brabo dasani bi asro. Sebede dia mansenim enso boni suma enti oda sani jayo edanse bua ye ho bepa edanse bua ye to bete din say ye ni suma brabo oda sani biesro yo mami so me mo akwaba ya me de anyumre anyumre dia boko lesa me fidi nan kwanta na me te ha ye nuro nkakra tetete ha mami wai nubna ena me de wo ha sei ni ye de yade fo bi abreme yade fo ma hwe no saa yade no nko ma ti nure ko hene ba ye nyina bi yade ye nko na ade na ye no wo fi moja saa wa fi moja afia ma ti no ni saa enko na me hweja obi dum fo bi adawro mempo na odom me ka kire me se wo so ye saa no bi am se ni wa dawro ma me ba no wa boa me se de be ya na ho beto no boni bi ni yo ma akwa ba bi ya eye wa kamate na gidi a odi free dunya nkwanta ahwehwe mechira kwan aba no me fa kwaye mu ho na meni enaba ya kasa na ne nanano be chira mama tie no me de bebrew na odi akoka no bia na nanano madaroma na no ho ato no ti try me kakra da wa no ase anya mama nkoko ja kwan ye no oh mama ubetuma ko ai me ba sisia mate Mame, hello. Hey, what you want to mo? Nanano madaroma. O makasa. Habaya hudu mienu na minyaye. Na ukwa hohoro kama ne fasija. Na fawedi aba. Hwentia efeguso. Na de mekudwane kakra. Akekaduro kakra. Na de aguso. Metwitwa nketwa de efeguso. Ehura ebeye bikebika manenye bikebika. Na sesama no na onom eye nananom pa bibia be yeye na mpacho se eduru no yanto ase ese mama nananom na ekireye ti no ko na fakota ne yare ne hoto na wabedamas why eni emekọ kakra yo mama ene adue ni nyino ya
kwanu bebrebe usu disiye ye bani suma ane hu bededi o ni fada seye bani euye usu disiye ye bani suma bededi o ye kwanu bebrebe ye ewudi mankwa san bebrebe usu disiye o eso bani suma ane hu bededi o Yes, AHINTASEM to say Japan and Entatia Frititio, the Mancuma. Bresantin, I'm your boss, only assassin to say Binono. Japan and Entatia Frititio, the Mancuma. Bresantin, I'm your boss. Ye dear Nina. Ye Mommy, I'm Papa. Papa, what twinkler? Ain't you be however? But in Clammy Japu. What the idea fair, Fabi, Beblo. And you say, Kumadi. Come, I made the back silly come. Fatter, fatter. Just me. Ye dear Nina.
Koko diago. Ampachi. Enquire. Why? Ampachi. Obey me who and come. Dance why? Before I never won. Baby, I'm a cool. Baby, I'll cushion. I ain't it. I got true papa be. Oh, no, say papa. Papa, na is yaman. Me cruise when yesterday be or day, my papa. Tia babwa, man. Or persuade my papa and baby maybe. A wally. To what say. Okay, yeah. Men so. Ebi anko lasim. Omu benyini baako ani anye baako. Oba ne sa ebe ha adwe. Danswa Ninia. Empanyinfo na ebu bebi se. Akola wanse oni a osose. Se de papa no hu si dwo no. Sa na ne baba e ma no ho so. Ebe dwo. Maybe aka mate. Eya sempa. That's Me akwabo. yeah, enyado. Where the wafu me mu. Ania. We dey me ba ya nya bone. Efri be sa afini. Waboa me sa. Na wo ma mi nno na me de hwa yarefo yade. No wo mo ho to wo mo. Na me se da bi. Se wa ya de fefesi ama me mintimu enya awokwa. Intimi di abrechie kese e woso ne ho so ofe na wo su me de no ba na me de na beda wase boni bia ni mami na wa twe aponchia fi dwunwan kwanta de aduru ha ane emo a wo de aboa minti enya ma ho de sebi nananom adaroma na me so mitimi eboa ema mo so mutimi esan yare sa adasa ho toyen ya na nananom so asoma adwo mo sa eti me de nananom eda wase bebre mate aboa ni sun aboa no so se ho ofe so me dasi pa Mishia papa bi wase enche bia meyo hene ba ase akire se yaro papa bi di hene wo kuro ha Nyambetre danswa tobo edi asama me yonko bi na waka kwa me yesa ko mo fa ne mla ha me mmosobo kan ye koso edi asama sisi akoti se o ma ya wontimi no mo sa ba na je ma ne sire nyambetre kan to ye urademu ma shedu do bi wo kukum kura bi kan ho ni tikata so fa kan ho bra why Nanano munjino. Nanano. Idiabo. Aha. Shefa egu ekranu. Kwa so. Na mo fama no. Jago ni ho kan ho. Manya mi kwado. Yo kan ho. Nanano mun kan ho o. O mun hye na asumduem. Nanano. Mo hye mo ho ani munyam. Muchem to me mano. Bakwa wo so yensempi. Ago bema. Ago. Ale. Na dada. Obi a wo bakwa akogya mafuom. Hwe wi abo. Ha? Wa woni me yonko amma kunto me sorry na wo say ni koye bibi kakra e ma no ntie ne kura mpon ma dwena sem bi ho saamente ase danso a asemu ye me nwanwa e de asema
Eye wadam fa makonto. Obi a ne fla. Eye den wotim ko nwulam. Ko se adruwe wote dia be ye adru. Dance aye me nwanwa. Ma dwene wo sa mente ase. Asemi na waboshi. Me a me yonko no kura me nim. Mekọ ho no na akotiti nuo na begu ho tetem. Enti me die. Ya na nanom na ye na dom. Ma ni tumi yesa ha. Enwade no. Na na ma che na di o. First dama na na. Ni. Enye nkwamra. Hey. Danswa. Maybe I will say now what to me. Oh. Me any day. Baya anya bone. Yonku ya awoka na wontumi anana madawo ma medra me de koye timi awo ni kunu se mefa akoko yin emmerɛ. Oh mefa ma wana. Mafa. Ose na nanom ya adom na ne ho kyene a odede sombo siniwe ebeblo. Na so we de nka me ni asida o. Ama ewo musa nenso de na nanom afa so aye die we se obeda wase. Mati. 77 you hold on some no de ma. O se me da o ma sepa. Yo mbeti. Na emu so no se me na o de ya de kro. Eni ti fa kofie. Na o de ya aduane a na wa brem bi adi. Sa. Eni mati. Onze na anu aponchi mami di beda yasie. Mamu wa mefa obi egbaha na obi abesane ne de nako. So no say me say man no ho ye no. Enya bi ka ho a. To de me no de ye ncha de. Why? Mati. Eni me peja me. Mati. So ukwa me chia wo mu wate. Obi ya. Sime de nananom da na o mase. Why? Dema. I don't know what people say. Me kunuba. Sa? Tibu amnienzesi. Ani jesam. Ela mama mwawe. Impede we kwa na timi bra. Igama. Danswa ma me yamashi papa. Eye ani gisam. Ade na ama wani age a. Aya me ya me yonko bema. Ni kunu ansa. Ansa okwa ahintiti. Ai. Ade na ye no. Wabawo. Wakwa ahintiti aba. Wakwa ahintiti aba. Ene amati denne atadwe. Me atedenne. Ene ezisi se de bema. Ya be frɛ na ye. Ameso ya frɛ na na yira danfo. Ene ekura mu ni asem.
ene adodo de amanfo be ye moye o say ba na minya amebere obi say bilim say ma ro mfime dan so a ene o se me ma na trinkwa enti afi mo be hihye da obesu ayon na ama biyonko no me de ne beba ha ma na hu mati biyonko bema wate won kan so ni yo mati why unim say me de me fie ha de meji obi a ntino so obeba behwe me de a eja mani na afira enso be kanyame abode ho yo ene nanka me ya na me de address ja so fasi suma me why yo ene fa mami na ya damfo say be jimi din say ne kromo ade adodo de bebe nyina abedi bi say dia ye idi say yakoye na na ya say dia minya usu benya bi ko na minya bi a no bro bi ne say de muni asem o na me na nate ase pa se duru ade a no odi mi kana ne ho pre no me bisa nse na adan a wose hwe me koye na ade adoye okoko twabo de gina no fefe no wateti kwan hwehwa no de kwa ahemfie wose makoye na aye saa bi ne ebeye mu o bi bebele wate ombe hihye ne ma saa eduru ade a kroma nyina obia hihye ne ma koye na adoye bema ache sane me no susu asabi ho breka kratwam o kai papa ebra me ko ahini etete na bafo eye maame mamso mbona no ho ba se mo baba bo ahema me de be ma na ba dupoku na ya yon kokro no atumi atra ho da vize pani se enye obi biribi ene obi biribi ni no ne nam a eyeye ena apabusu abi musu afiri no anya mu amfira na awa mu ba na chese na abafo ena busua na modupoku so no ma beka busua e ho me no susu ho ti se mpese mbisa se onso watwe nkyere ene sei dachi woni me susu ho ampa wo ka kire mani je pa ade sie me nu die ade na mempen me ne madamfo danso am be susu ho kire no ono so se ya asempa ye nyina ye ne ji nti me pene so pa eto asepa se wa antwema no anwo fem na wa manto me pa enwu dantum na onso ate ase nim se bibia be kamana bibia fa ntoma pefra na enije na atoaso boyema ama danso en fasi buchi ala ho mam we me da se ama na ho ti say yo na so ana no madaroma awali die efu ama ayentwe danso a awari no to be enye ye o to be enye ye this am nko na meto edenti na to be enye so ayo wari bia me nana na di jame na sa wari enu meto a na ehye me den tumi a eboa me
Emma meeting the team, a sayare. And tis a metua, and no anything me church, and Emma meeting the team. Until BBA and him to be this and inquire. Now, sir, ain't I made 2 hours and no crying say, Obi the Arabia bedami. Na yare na kyerɛ me so nti na mafa oware a metro sɛ de be ya menya akwankyerɛ na me de asane yare nti no we le nyɛ sɛ me bu atrimoden utu bia enye yie badama ai Ready, you say bia wakana be twa no afo nkaja o ma no tubi na me so menya tumi bia okay so let me be eh dan so a ye woni ema nyina ho kwan ehyenye ni nyina ne fata ye mesre enim nti a meka menim enhyehyɛ a me nana ehyehyɛ ma meka nti wadawo matemase ame do bebre why Nana ire we emperifo se ni egue ni Neso me nkra ne bone. Eja se le onim. Me wura na esuma ne. Na nzes won me sa ahinde nti onya da age kra. Osore otutu enti. Onya da age na osuma me se me mra wo nchen na meje mwae. Nana ba fo kra mate. Se ni nkonya din de Nana Adusi Puku a otoso mienu. Sa onim ampa. Ni wo fa na osisi obuye no. Ni din ye de ma no. Ene de tu me ba no. Oh. Osman minche o se me meje mwae no. Asemu nko ade wo so anka mo kashire. Sa. Me ne me yiri adwene ho. Ese bibia da na kwamboko. Nti Buahemani. Na Edupuku. Edupuku ndi. Hey. Buahema ko che Edupuku. So na chia. Hey. Edupuku na sika kre. Utrimi yoda ya hemfo made. Edupuku. Won wo ba fefefe so be chi be yi nsima chia ne de no wa na wo yi. Buahema de na ni je ho hwe. Edupuku ti wedim na chia no. Buahema. Edupuku. Ube gu meni mase, ube ti wedim na chia no. Enyo no nkwala de wonsa akuba wonimu aman. Ene ne yi won ti ase di daachi. Onyia. Ai. Mpo ba kokko. Edupuku. Yo, ene ye besira kwan kakra. Yo. Ene Nana yire okwa no achara na Adusi Puku autos bienu amame. Ba cho beti. Eja penisi binkum dwa nifa. Na nifa dwa binkum. Binim se da obesaye no beba. Bise me so me die duru ha binim se Nana beba. Na wa magra ye. Nana ya mambe no. Enye nne na meka. Ni chance enye nne. Okay. Ama nanso a me say Baha Nikawa wali yasema wa mama ntu madwene ho a menti ase wo so wale no o ma metwi nanso a ama Mihuni se unjimini. Wadwe ya use mebo wetremodin. me sa na madwen ya me de Menwene sa. Esan se ye wo ye ma me bia ya me fe. Ifi se me nana wu ya wo hye me bo se wo be so me se ne na me nana ye me no. Wa so me a bepem ne. Mohamed Diani Siminiema Nkonsio me fe so ware no se me de chew kra na yeyi a ka me de be chew na me de adawase na so me na de ware ne ma me no
Okache me say mama mani pa bibire bia ntu bi da. Na meti ho na bibia bene me so a nto wale no. Ebe mama kwankyere. Minnim adekonti a me nana de san hyehyeye ne to ho. Se me ma otu bi a minnim ye besie. Mpanyin so anu edu. Enti na me kasa. Enti misra otemase wati. Ama. Misi. Wida ka misra wakasa kakra. Kasa. Eye oware no. Mepese mensu oma mitubi. Na tumi na ewu mu no. Mensu nya bi. Sebe ama manu sisumu na su. Bibia betumi asi. Obetimi aba se obeyare ada ho. Ana se ebia obefri mu. Enti yama enka menko amadwene dia. Enka mame emfa oware ntu oware ni bi. Na menya tumi bi. Sene ebeya mensusu metimi unho na metimi di aye nyema na uyi ni bi sene ebeya wudin enyira. Nti ama mede asem ya maka akire. Yunu na akwa dwendwen. Danso a. Ama. Ne kwanso a na waka no. Se owali se me be chew no yi a ka me de be chew owali no me nana se ne nana no ne de ma no impomi pa ne nana me wa fa mama ntu bi da kopinu mra ojai de ma me mumu adekuru wom ni se mpanyina no edu ama wasi mani pa bibire bia ntu bi da enu na migina so senka me de chew na ye a ka me de be chew empo ni pa bibire bia ni wiase mu ha maka asem wi a kire no isanse me na na bo ma no nanso odo a wayi na di a kire me no na ama me so me de odo aka me suma se ma kire iti me srew ema oware yi meye me ne wontem asem na ne me sisu biem srew emosun kire ni pabibire biara ni pada sani biara oba wo no enka asem wei enkyere ne da sani me nana ka kire me enti no ne me sisu biem srew danso a emma ni pada sani bia oba wo no enti asem a me ne wo ka ne me dɔw na me ka masem ekire wo why danso a me gidi say how Oh, there be a ham. Oh, minia. Me wa ye bi a me de be ma wo. Yes, yeah, AHINTASEM to say Japan and entertainment. Next on AHINTASEM. Away, mommy, away, yeah, I want my baby, I know, you know.
ya de inti awo ya de inti ma ko tala de kwansi ma ko kaka ye bre tu ase ala basi agmi so ma kon ti cheme kon ti betu ya ma na di sia ka me chile ye awe me pabo ye awone me paba kunu dia ba ya dio ye awe mami awe ye awone ma be dia be no ya de inti awo ya de inti ma ko tala kwansi ma ko kaka ye bre tu ase ala basi agmi so ma kon ti cheme kon ti betu ya ma na di sia ka me chile Yahweh, me papa, Yahweh, me papa, kuni yaba ya dio. Yahweh, me papa, Yahweh, me papa, kuni yaba ya dio. Yahweh, mami Yahweh, Yahweh, ma bedia beno, eno ya dia inti, awo ya dia inti makotala de kwansini. Akotala de kwansa makaka ye breti ase ana prosog me sway akwankwan titi ateme kwankwan titi betra ma na gisi aka mechire ye yawe me mpabo ye wona me mpabo e kunu dia ba ya dia o